Aha ɛyɛ Nationalist TV. Aha ɛyɛ Nationalist TV. Subscribe, share, like, di ho adanseɛ fa kyerɛ wo nua na ɔno nso di ho adanseɛ mfa nkyerɛ ne nua sɛ aha yɛ Nationalist TV. Ɛba no agodie mu nsɛm deɛ, deɛ ɛnka nsuo, deɛ ɛnka egya, aheɛ na wobɛnya no. Ɛba no latest, exclusive ne nyinaa, aheɛ na wobɛnya no. Nti mɛka kyerɛ wo sɛ, ka kyerɛ wo nua na ɔno nso nka nkyerɛ ne nua sɛ aha wɔn subscribe. Nti news no ɔmmia dɔma ne so ɛtɔ mu a, na ɔno na ɛbɛyɛ the first person a ne nsa bɛtumi aka news no, ɛtumi ahwɛ na wahu deɛ ɛrekɔ ɛwɔ yɛman mu hanom no. Ɛba ne Kɔtɔkɔ news, ɛba ne Hearts of Oak, Bechem United, Ashanti Gold, ɛwokɔ Division One, Liberty Professional, saa so na soso biribiri ne ɔde biase mu nyinaa, aheyi a latest no, aheɛ na wobɛnya no. Nti ɛno ti na meka kyerɛw sɛ subscribe. Ma memfa naseɛ no ɛmfama School Boy Furniture Works, School Boy Furniture Works, School Boy Furniture Works. Ɛhɔ ɛnyɛ frakadam. Ɛba ne frames, ɛba ne doors, ɛba ne windows ne nyinaa, ɛyɛ School Boy. Edua bɛ na ɔpɛ, ɛyɛ dahoma, ɛyɛ wawa, ɛyɛ odum, sapele ne nyinaa, edua bi a wopɛ biara, wode bɔwuram ɛwɔ Hood Village, bɔwuram ɛwɔ Hood Village na kɔpɛ onua ne bi tɔ, na kɔpɛ apono ne bi tɔ, na kɔtɔ windows no, kɔtɔ bi. Wate aseɛ? Ɛhɔ sɛ wosi fie awia, ɛnkyɛ awa deɛ menim sɛ ɛdan no a ɔba bɛbɔ so nyinaa no, na kyerɛ sɛ School Boy Furniture Works ɛna ɛbɛ supply dua no nyinaa. Ɛyɛ 2 by 4, ɛyɛ 2 by 2, ɛyɛ 2 by 6, ɛno ɛna ɛde bɛ bɛbɔ dan no so ɛde ama. Wate aseɛ? 2 by 2 ne deɛ yɛde bɔ ɛyɛ fɛn sɛ frames no. Wate aseɛ? Deɛ ɛde ɛyɛ fɛn sɛ bibi biara ɛbɛbɔ mu no, mewura mu ɛwɔ nsɛm no mu. Deɛ edi kan nie: Kumasi Asante Kɔtɔkɔ atwerɛ ɛde akɔma Accra Lions sɛ ɔmo pɛ aberante a ne din ɛde Dominic Nsobila. Ɔna ɛsa hene anaasɛ captain ɛde ma Accra Lions team no. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ atwerɛ ɛde ama ɔmo sɛ aberante no, ɔmo pɛ aberante no ɛyi su no ahead of the CAF Champions League no, 2022-2023 season CAF Champions League no. Accra Lions etumi arespond to Kumasi Asante Kɔtɔkɔ letter a ɛbɛtɔ ɔmo email nim. Ɛbo a wɔde maa Kumasi Asante Kɔtɔkɔ no ɛyɛ ɛnkane 2 billion tete sika no. Ɛyɛ 2 billion tete sika no. Ɛno ɛna Accra Lions ɛbɔ kyerɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ with condition sɛ aberanteɛ no, ɔmo tumi nya contract ɛde ma no ɛkɔ outside a, ɔmo 15% ɛwɔ deal nim, transfer nim. Nti Kumasi Asante Kɔtɔkɔ exclusively, wɔn ani abere sɛ wɔn pa aberanteɛ ne din ɛde Dominic Nsobila from Accra Lions. Wei ɛne nsɛm a ɛbobɔ ba na mesɛ wuram ɛwɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ hɔnom a biom. Afei players a yɛnhu wɔn ɛwɔ Kɔtɔkɔ, players a wɔn bɛfiri hɔ, wɔn a wɔn bɛkɔ loan, wɔn a wɔn bɛfiri hɔ korakorakorakora, wɔn a wɔn firi hɔ ɛyɛ three players. Ɛyɛ Solomon Safo Taylor. Solomon Safo Taylor, wɔn deɛ, Kɔtɔkɔ team no yapam ne kora dadaada. Ne mmɔ no ɔbaa yɛ ne mmɔ no anso ani, nti ɔbɛgye sika kakra nso ne mmɔ no anso ani. Ɛna Emmanuel Kayɛkɛ, ɔno nso firi Karela ɛbɛ piem ɛwɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Kɔtɔkɔ sika a wɔn tuaeɛ no, aberanteɛ no deɛ, Kɔtɔkɔ ɔpɛ no performance a Kɔtɔkɔ ɛpɛ firi ne hɔ no, aberanteɛ no ntumi amɛda performance no adi. Nti aberanteɛ no, Nyame yɛ adom, 2022-23 season a, Emmanuel Kayɛkɛ, Solomon Safo Taylor ɛna Patrick Kwadwo Asma. Patrick Kwadwo Asma, Kwadwo Asma deɛ ne deɛ ayɛ sɛ ayɛ 80% ane saa na ɔne coach no ɛwɔ ntawantawa kakra. Nti Patrick Kwadwo Asma, ɛno nti na mede ne deɛ no atwa toɔ no. Ne deɛ ne deɛ ɛyɛ 70%, 30 ne deɛ ayɛ sɛ ɔbɛka 70% ne deɛ wɔbɛkɔ. Ɛna players a ɔmo nso ɔmo de ɔmo ma ne loan, yɛrem ɛwɔ Sobi Engineering. Sobi Engineering ɛwɔ Magazine Garage Zone 4, Garage Zone 4. Yɛrem ɛwɔ Sobi Engineering. Ɛba ne heavy duties, Works ne nyinaa, ne nyinaa wɔyɛ bi kata wo caterpillar na asɛe, wo car na asɛe, wo biribiara asɛe biara. Fa wuram wɔ Sobi Engineering. Ɔno na medi ho adanseɛ ɛde akyerɛ wo ɛnnɛ anɔpa yi. Nti na wa subscribe na wa share. Gye Sobi ahomatorofoɔ no ɛyɛ 0244 11 93 10 0244 11 93 10. Yɛnhyɛ dwumadie no ase. Yɛwuram wɔ Hatofo Bobo kuo no mu. Yɛwuram wɔ Hatofo Bobo kuo no mu a, exclusive a me nsa aka yɛ aberanteɛ a wanya mfie 23 years, Cameroonian forward a yɛfrɛ no Junior Kaba. Junior Kaba. Nyame yɛ adom a, Monday, holiday yi a yɛasi mu yi a, Monday, aberanteɛ no ɛda n'ani de afiri Cameroon man mu abɛpiem wɔ Heart of Oak Bobo kuo no mu. Wɔpiem wɔ Heart of Oak Bobo kuo no mu. Contract a aberanteɛ no bɛsan no, ɛyɛ 2 years contract ɛna ɔne Heart of Oak Bobo kuo no ɛba bɛdi anaasɛ ɔba bɛdi nsawɔsoɔ ɛwɔ team no mu. Sɛ 2 years ne so na mpanimfoɔ hu ne mmɔnebɔ ɛwɔ team no mu sɛ wɔbɛtrɛtrɛ ne contract no mu a, mpanimfoɔ nso ɛbɛtrɛtrɛ ne contract no mu ama biribiara atumi akɔnkan. Ɛntumi kasa yi, Junior Kalba from Cameroon, wɔyɛ Cameroonian striker. Wɔn nso, Nyame yɛ adom a, Monday pɛpɛpɛpɛpɛpɛ, Monday anɔpa 10:30, yɛmfa sɛ 10:45 na check-in no wɔwie, na Alhaji Akambi ɛne Odo Sowa, Frank Nelson mu, wɔn atumi ahyia aberanteɛ no nso ɛwɔ airport. Wɔn mo atwe no ɛde akɔ Heart of Oak Secretariat. Wɔn ama no baabi ada, baabi a ɔbɛda, baabi a ɔbɛnom adidi nyinaa. Akambi ɛne ne squad ne nso ɛyɛ ɛwɔ Heart of Oak Bobo konim. Ɛno ɛne latest a me nsa aka ɛwɔ Heart of Oak Bobo konim. Na ɛwɔ Heart of Oak Bobo konim a, wɔn instructor baako, former Aduana Stars, wɔn instructor W.O. Tando, W.O. Tando, W.O. Tando, ɔso ɔbaayɛ no, ɔbaa team no, wɔn twi tuo da, wɔn twi tuo da. Nkira yɛ saa ka a wɔn former board member Nyaho Nyaho Tamaklo ɛde tu dwa sɛ against Bechem United, wɔn hotel a wɔn da, wɔne kit manager no anya ntawantawa kakra ɛma retired soldier W.O. Tanda Tando, W.O. Tando, etumi atwi tuo sɛ ɔbɛku kit manager no. Ba papa no aba abɔnten sɛ ɛnyɛ ne korɛ, but obiara n'ano sɛ ɔbɛku no, but ɛyɛ assault ɛna ɔmɛki yɛ, but ɔntwi tuo ɛwɔ camp sɛ matwi tuo anaasɛ matwi tuo. Ɛno akyi no, papa no so ɛde pee so sɛ Tɔgbe Afɛdɛ ɛsɛ ne sika too much. Tɔgbe Afɛdɛ ɛsɛ ne sika ɛwɔ bobo konim nso, performance a boys no ɛbɛda n'adi no, wɔn mu ntumi nyɛ. Ɛma selection ɛɛpie mu, management members ɛyɛ selection ɛde ma coach Samuel Boadu. Management members ɛyɛ selection ɛde ma coach Samuel Boadu sɛ Tɔgbe Afɛdɛ wɔanhwɛ ne yie a, team no, beebi a team no bɛkɔ no, wɔbɛyɛ surprise yie papapapapapa. Afei Heart of Oak league atwedeɛ no, wɔn tɔ so nsia. Ɛnyɛ Heart of Oak performance ni ɛsɛ Kɔtɔkɔ one a, Heart of Oak second. Ɛno na ɛhwehwɛ, ɛno na ɛhwehwɛ. Wɔte deɛ mo instructor no ɛde to dwa, physical instructor no, wɔn hu asɛm a ɔde to dwa. Heart of Oak bɔbɔ no, mo gu mo anim ase saa, mo gu mo anim ase saa pɔtɔɔ. Hwɛ deɛ Nana yɛ Ampɔnsa ba yɛ ɔbrand team no, wonte nsɛm biara, nsɛm biara wonte. Deɛ ɔbɛtia ne sɛ, oh, yɛntua players ne ka. Ɛyɛ normal ɛwɔ Ghana ha? 3 months yɛntua players ka, ɛyɛ normal? Ɛyɛ normal? Wate aseɛ? Nti Hearts of Oak, wɔdɔ tee so wa Ɔpareado Frank Nelson, monhwɛ na montoto nneɛma yie. Alhaji Akambi wo, Alhaji Akambi, Alhaji Akambi na meba ne so, Alhaji Akambi na meba ne so. Mo physical instructor no ɛde abɛto dwa sɛ ɔmo bɛ ɔmo kɔ away match biara na ɔka ho na hotel no, hotel a ɔmo bɛda no, sɛ 80 cedis a, na ɔde akɔma accountant no sɛ 200 cedis, na kyerɛ sɛ o boat no wate, o boat ahyɛ o bɔtɔm wate kakra. Sɛ saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ deɛ a, Alhaji Akanbi mesrɛ wo, me bra ne wo. Alhaji Akanbi me bra ne wo. Alhaji Akanbi me bra ne wo gyae. Sɛ saa pɛpɛpɛpɛ sɛ mobɛda hotel na wode team no bɛda hotel na akatua no 80 cedis a na wode akɔma accountant no 200. Sɛ wo ne accountant no nso na ɛkyɛ sika no adi a, ma ɛnyɛ aware. Yɛmpene ɛma Tɔgbe ɛnsɛe ne sika wɔ team no mu saa. Yɛmpene. Sɛ wɔ abusuani koraa na ɛsɛe sika saa nka ɛbɛyɛ ɔdɛ. Obi na ɛyɛ wɔ abusuani saa ɛbɛyɛ ɔdɛ. Anaa wabie company. Sɛ wabie company na obi ɛyɛ saa de no a ɛbɛyɛ ɔdɛ. Alhaji Akanbi. Alhaji Akanbi. Wei ɛkɔ de ma wo. Ɛkɔ de ma wo. Wo Alhaji Akanbi. Enti subscribe, hyɛ like, di ho adanseɛ fa kyerɛ wo nua. Di ho adanseɛ fa kyerɛ wo nua. Di ho adanseɛ fa kyerɛ wo nua. Afi deɛ ɛhwehwɛ ara ne sɛ CAF Champions League na wɔbɛkɔ no, munduru morning zone. Munduru morning zone, group stage no munduru. Kɔtɔkɔ nso nduru morning zone. Kɔtɔkɔ nduru morning zone. Odu morning zone a, yɛbɛtumi agye four slot no. Sɛ ebi a eh, first and second ɛrekɔ Champions League, deɛ wagye um, FA Cup ɛne deɛ watɔ so third na wɔn kɔ eh, Confederation. Ɛna ɛma Ghana football no ɛbɛyɛ kra bɛhwɛ. Ɛbɛma Ghana football no ayɛ kra bɛhwɛ. Amanfoɔ ɛbɛtumi ayɛ dɛn asa bɛhwɛ a invest ɛwɔ yɛ Ghana football no mu. Alhaji Akanbi. Ɛnti monhwɛ na montoto mo nneɛma yie. Meba management manage eh, management chairman wei so. Ɛnɛ ne ho ayɛ me nwanwa papapa management chairman for Black Maidens. Ɛnɛ metee ne voice no na ne ho ayɛ me nwanwa. Nana Odu Osafo. Nana Odu Osafo. Black Maidens yɛabande yɛ for almost 4 years a four season o, ɛyɛ two season, two season, yɛntumi mbɔ tournament biara. Black Maidens yɛkɔ kan yɛ a administrator baako kɔ kan, journalist kɔ kan yɛ a ayi, they are not causing the financial loss to the state. Ɔmo a na ɛbɔ ɔmo ho ka na national team no sɛbi sɛbi wɔ abusuani, wɔ abusuani dia, wɔ abusuani dia. Nana Odo Osafo sakɔdwene ho na ɛbɛka na ɛbɛpa akyɛw ɛwɔ ɛ Nana Odo Osafo. Ɛnyɛ saa a awia yi wɔbɛtumi nka bɛpa akyɛw wɔn bɛpa akyɛw deɛ. Nana Odo Osafo na ɛma wɔn ne bɛpa akyɛw o. Voice a menya ɛnura on Happy FM, yɛn nuanom Happy FM ɛwɔ Nkran, interview a wɔkɔ yɛɛyɛ sɛ ɛnyɛ ɛɛ ɛɛ government no ɛna ɛbɔ wɔn ka, because deɛ wɔpa akyerɛ no, ɛnyɛ government no na ɛbɔ wɔn ka na contract a mo san ɛde ma national teams no ɛhwan mu hwan dea? National team ɛyɛ wɔ dea, ɛyɛ GFA dea. Nti Nana Odo Osafo, raising up, raising up. Nti subscribe, share, like, di ho adanse. Aha ɛyɛ Nationalist TV. Bye bye. Ndaseɛ no bi nkɔma Sister Eunice. Wei ɛyɛ Unique Fashion, wɔyɛ fashion designer ɛwɔ Asharebotwe hɔ. Ɛba no eyie, ɛba no engagement, ɛba no adoring ne nyinaa, wɔde ɔbɛpam ntaadeɛ no kama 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 ɛde ahyɛw. Ɛnkyɛ yɛ yɛ nuabaa Hawa awareɛ no, wɔsi ne fie awie no na awareɛ no nso yɛbɛgye ne taataa, wate ase, yɛbɛnonom anonom bi ɛwɔ hɔ ɛwɔ ne wedding ase. Sister Eunice ɛde bɛma ne ho ayɛ fɛ, wate ase. Bɛsi wuram ɛwɔ Asharebotwe School Junction. Wode wofa woduru circle hɔnom a pɛ Madina car, woduru wofa Madina car si wɔ Madina na fa School Junction car wɔ hɔ, na fa School Junction car wɔ hɔ na wuram ɛwɔ School Junction. Gye ne nɔma no, ɛyɛ 0242 0242 706 293, 0242 706 293. Ɛne Sister Eunice ahomatorofo no. Saa so na mewuram ɛwɔ Sobe Engineering, Sobe Engineering. Yɛwuram ɛwɔ Magazine, Magazine Garage.